botae ne se obi fa wadwuma mu eye obi anya fa wadwuma mu a suasa ode wonsa ebeye bibi na wasetere ma yomre eno ane yesu ade botae ntimi gidi se ne so wasua bibi ora Theophilus Abedu yedase yemfa eno si ha na afa yeni enkomo foforo afa ye ba badwendwe ya pomoden eho ensem na sede aye brano ye bo nkomo na ya to adwe susu se wa pomoden ho ensem hia no ene so Dr. Time da so ewa hanum se ya wode time e beto yare ne so na etumi aboa Dr. Mpacho akwaba ye na woni onyuma efo nyina mo te sei nyankopa adumbo Ghana for so da masese na anu ya mode mudie bebo mu kakra mode time atoto nkrofo ya so wo ebi adanse ye da masepa enen so ya krado de one ye woche yo metia medimafo heba clinic fo nyina na asema san akwa ma Adum TV so ahwefo enyina anopa nyankopon nhira obi biara anopa yi medimafo heba clinic no doctor se oyalefo bia wudimafo ne ehwa ya ekinye bia eni ho doctor se gisede wawuo anasa ne nsagu ne bo pe ena wuntini memfa no ma yahwe ye ho anopa ya o hwamie Samachirmafo enyamfa tag emo wo ho se yemfa wonkohyem na wote asenku ade a doctor se wayalesa ehia no enti brana be sohwe be so medimafo heba clinic hwe meta aka asem bi se oba medimafo heba clinic achekura na nansa wo se eye anansa enye okay ntame so de be sohwe na bi se nyankopon wotumi a ode ahye na ko ansa doctor meta aka ma asem bi se mentena hankasa doctor waduro chen obia na mum ade ba ko na doctor wa obia enye de enibi ene se eduro na yekote no eye nipa bi na oboye endige se ono a oboye na ede tumi hye wonsa se nipa sumasi na mayi u se tisa eduro na fasa wona wa yale se wanya sa tumi na de obeye bia na eye kwa Evanse Yesu Kristo tenetie de sa obi ana nani nyedai efra untimi nkwate detie wuti detie so wo de kwasa ani a ye bechi wa yedai atum because atumi no unni bi edinye se dua ni si ho anu makwa akote ba tumi na nyankopon de ahye doctor ensa enti na obi a obeduru medimafo heba clinic na ne hwan yedai atono because atumi no nyankopon de ahye doctor ensa enti na doctor Tam no nya me dia tam ye nyankopon tam ba nyankopon de tam no ahye mensa se obi aba clinic wa me fa tam no ento ne yale so enti na doctor me fa ebrento yale so enim kugu no ni nyina firi onyankopon tumi a wode ahye mensa enti wo a wo hwe me anopan wa yale ache me ka last week Monday na me wa adwuma na Accra for boss yee ansa na wo hu baabi ye na waboka ye da atwagu wode ne maame baba akopo sika wa kwado se wo maame e wo fie che se wo tumi nante ko baabi a papa bi so bai ono ko last week me yen ayi nyina na what mechi wo say ne maame adada mu fie nsia wo dwonso wo dem oye bibia wo edem oba medimafo heba clinic no nansa po ensu eto no o maame na afa ade a o suso nsuo ensu eto o maame na ensie nsia wodada mu a oye bibia wodam no nansa po nansa pe o maame na ensu eta wo koso ensu watumi asori koso nsuo medimafo heba clinic enti ne yeta ka se medimafo ani amawo a obi fufuro bi ani hobi wa ko medimafo wo se me ho anto me na ho anto medimafo dia be ani hobi asi enti na nyankopon adom doctor e shaw nansa nanan nanum no nsia ken ta ma doctor de beto no empa ho sima ana ade ma wo ma ani gene se yemfa poma ma ho mpire no ena wo kura poma e ba medimafo na wo se da se na wo san de poma no ba na wa ma medimafo se wo ba medimafo anka doctor se odi de dwumadie asi wo ho a me nto aso biem se ena wo ba wo ti hwi mu ye pian aba na da se na wo san ba ye san pian ensi wo medimafo debi
ensi wo medimafo herbal clinic Okay. ebi ensi wo ho no obi ba ho ebi ya omla no nani nhuna de onkoduru fie no wose metime kenkan Wow. me ka ma me bi de wose 20 years and nani enhuna de da Hey. nansampo wose doctor metime snapane wose otumi snapane For 20 years. for 20 years onhuna ade da Medimafo adiama no. enti ne se ayalesa na efiri nyankopon na wode tumi ne ahye doctor yi ensa adanse nkrofo die TV so radio so eye bebrebe na de ma ye dwumadie nso eye ne se doctor ye nokoredifo a ontwa nkontompo na doctor emfa wo bi se bedi adanse ma meda empale medimafo se me kofo bi se bedi adanse adanse mo he nyina eye adanse kan ya kire se wona wo to pomaguo doctor se wo bu akonta me fa no 3 months ye hwe mrewafo ato pomaguo bebro empem wotwe ye ona wo tehwi mu a wontumi nante ye a wasole nante ye ntumi nkan na stroke se stroke ka wo bi se da katete ye stroke no ena medimafo ntinyankopon dum stroke nye hu biem because stroke kan wo a wo le fa se ache wo da fam wontimi nsole na wotwe wo besole wow wo da fam wontimi nsole wo a na adwene nyina afri bibi a wontimi na nni nkobo wo de nam ha no wo de nam ba bi me patcho yale na afa just ni pa no won kai bibi a bi wo kafa no nam ba bi kura no wo pa duru se na adwene entimi en kwade di pato bi atende doctor be show say onkonkoduru fie no na adwene aba no ma pep edi na doctor say obi biala o hwemie on for ma on kasa ye kwan e bi akuma se de kwan no wa me ka last week me ye program bi wa kra ha me bie phone light tum doctor me pa me timi ko TV so se ha se me bra na isha se bra no so me timi bie se a tiefo ahwefo every doctor because doctor me jimi hoji 100% o say ye the obi african say doctor ya ba ho be emprenu na wo die menim se edu papa say na doctor emebie bi won kra ha man knafo because e ho wo ba ho a ya le no mra ba kono wo da waba do one period na ho aye dey ato enti be piem ba ma me enhwe wo se edro ni bi eni nkra ha eye kuma se na ye wo me se boso me eye ba akopɛ ba ehren a obi enya so de emfaso ensroma ye mpempem gusoro ba emfaso bi enye dey eni so ye nya so emfaso enti me se wo eye ba akopɛ kuma se ebua kwa agogo copas last stop wo ba sa wo sei nansa ana nan po de chinchin hwehwɛ doctor na doctor de don hwere ba ko saw yale a eno be bo wa chen saw be ko ba bi e ben wo na wa se wo bre wa da age akotena ho akogye eduro enkonkosi aga obi heme doctor misisi ye me ya me chidu kase me kotodwe me to ase twetwe me na ase atatai me koda me ntumi na me vidie mu hyehye me doctor si we mu nyina ye ntatia case wow yale kete ti sekato woni te ko katati ye ma hu sisi yale bia obo ha ofra doctor wutumi sa gonorrhea koko syphilis candidiasis kete obisi koko tia me to doctor say koko tia to na be pie me di ma for herbal clinic eduro no anadwo ko akoda fa kan ba bia koko ni tia no ade enchi na woda sore na koko nda so tia ho a entoa so bie mu nyusu no entoa so nyusu tam na aso eno ti se wo be da be sore wo be kata wani be tie no wo dia wo se ma hu koko yale bia be piem wo kumase abua kwa gogo copas last stop oyafo bia udimafo ne ho a atinye bia nyedai eni ho wo medimafo heba ko ye bema obema na awu emfie de no ne wo yire na ada 24 hours wo baba betima sole gina so ma wo ne wo yire ahia sa na wo ye bema so na wa de ni so apese eye kese tenten tetreta ni aye ho adwuma eno ye 5 days pe enanum wo be piem na hu se de wanya no na wo jai edro no yusu sa na eno etie wo say me cameraman na eji hure wo ho no enti doctor ye beda se wo
na asɛm baako a ɔka yɛ atɔ me koma so ne sɛ ɛkɔsi kyerɛwsɛm asɛm so sɛ onipa ntumi nyɛ biribi agye sɛ yɛde firi soro ama nsa nti haban ne wɔ hɔ na mmom nyame de ho tumi no ama abusua time da so nti fa oyare ne kɔ na doctor fa time ɛto so ma numbers no ɛna egu o screen so no frɛ doctor na ɔde ɛkɔsɔhwɛ na afei hunu sɛ nyame ɔde dom na ɔde mebinum fi soro nti ɔmutumi ɛde Dr. Time da so mpacho mene mahwefo yɛda se nyame nhyira busia ɛnɛ nkɔmɔ a yɛdi na fisɛm so no ɛha ɛna brema kwan ma me di AC the crew ni nyina sound osmosis baby producers directors obi bia makeup for me da mo nyina se promtobra kase ma yɛnhyia afei so ma yɛnhyia wɔ Instagram Facebook Twitter ne aka ne nyina ma mekyra Diamond memwache ɛda se